enne asem kese enne nesi wo fia sei ebusia dimente se di mo awawasam di mo sese emma ekase emma de meme esim no enye wona wo kon wonani ehu ade no da bi sese bi wona wo hu ade no enso ewo that character trait no they also portray that enne abaya asebi nani hu ade ede bema ono so sebi ono so ehu ade sim na nya no nko abusuya wasanso boni dua de account yesi hwrema ehwetwe enwum enti din na ekotwetwe duabo no eba ye bema ne de nsem bebre na netu eja abusuya me nsem brede yonko ne enko tie nsem apapa idi ato edwa nenya mu chew ne etim so cha ya adwen e de fa wo comment section also me bo rem sebe like na channel subscribe e de awo me yakushe video no sase tesomate pacha ehwa nso na afri ana ehwa ena ye wo ho ne ye wo me bye ebia me fi pa ene santase na afi wa betra interest wa che ho ne ye wo me ho na me nana awo me mami eho na ote oto estate efie ni nti eho na ye wo mba ye ndie transantase che pa nti bra mi ye adwuma nyina mi nya akwanhia amani aba ti se de south no mayeden abetuna meti south o wani ho haw pacha an ayede mi hu ade efra kra timi no kasa wuhume dabi so we fufu so one na mete by me nye fufu me ye chocolate so we fufu so ye so dia metia na maka kire me ye chocolate ene me sumi da enti wuhume mi hu kra ya mfango dabi eye den wani be fry na ba ni se mani fry ni se na me ye driver ni na utwika me professional in driving me twika more than 30 years me license 1994 ena me je Kumasia di Kumasia de matna me kola bremu me wie school wo achim me kotra me wo fa ho nti ho na me wie school na mba me papa nso efi Santase over to Santase jakwa kunsia fie ana se papa buadu fie kofi buadu nti Santase na mete ena eden me no ba ye no ena me ko me na fie o South Central so dia ina ma ukonya akwanhia bi ana dia ina si ye ma ni fa me ni ba ye no se me stepfather me mama ware no sisi no na oni minu ba ko bi no aya no nsan oye nti me mama bai oni me mama wo enche ewo nti me mama bai no so yawo sisi ano me ho kire mi nti me pese me no wo ko na akọbo am na me eden me kwati me koku na me so ante nti me no me mama ya na ebo anan efi ya ko enche ho nti ya ho no mu nkodu be nansa ko bosome ena me nua no ne me stepfather ntokwa nti me da wona me mama frame se ya be hwa de a asia wo papa ene wo nua no ye den ntokwa no ena me ye den me sorry nti ba na me se me nua no so ya fra no kan na so kan den na wo yes ano nti me pata me nua no ami papa no so didi no ese nti no bisa me mama kura se ni tuo we na one obetutuo abo me nua kwan nti wona me pia me nua no kwa achi nti me pia no kwa achi no ena me papa no se ene wankum kwabra kan a onye de on transe na me se okan jade a wo ye no woni me sa de na sa abre no so asema me kan ne kobo beye 12 o'clock nti me pia me nia na kwa achi sei no se me papa so torchlight ya ehemu mi ensa no na ni tika kraka no o de bom nti me tennis na bom ne pan na me so atemi nti enka o de torchlight na bo kwabna kan okan ena wo koye patafo ko che finfini ena torchlight na ebo kwabna kan be bo wani pan nti me de me sa kan se na me so atemi nti me sa kan sei no na moja wani apai na me ka che so okan so wo ade awaye
ɛna ne nti wɔn ka sɛ na sabre no nso sɛ ɛhɔ no efi hɔ a wɔbɛ efi ekura na sɛ wɔbɛba enche kurom wɔ na adeɛ nti adeɛ kyinyɛ no ɛna me ba wani ni pa ya na dwene nyinaa ma adeɛ kyin sɛ hɔ yɛ ekura ase kuku ase nti adeɛ kyinyɛ no ɛna me ba enche kurom wɔ me ne mo na mo fa ate bi nso wɔ hɔ nti me ne ba hospital no kura na yɛ press before hospital wo enche ti doctor no ehwe me no na ka kire me se me ni na me fi na ba na me so me fi Kumase na o sa de ne obeso anu ama me ntimi mo de anko Kumase na me de me fa nko ji na me so okay nti ade achiye na yasan ba biem na me ni na ho na me ma me ka kire me se sa de o kan de anka me ntwen kakra na anka wo mnye skam na me santimi ntumi tena ha because senior menu na yi no na me ye den me kra wom nti wo me ba kra na me ma me say na me ba nti me ba the first time na me ko gi na me ko na wo me se meni no ase ni ntin no ate sabre na ye ba ko ana ni mienu na ye ba ko because me na before no say we ni happy ye no na meni eta ye den eye me ya bi wo ha me ti na we no ye den esan be happy nti e wo mwa ne egi de me koji me ko na hospital bi kura wo Pasen Gardens oba Pasen Gardens no no na 264 no ho no broni bi ene ne yere me ko ho ifi ho me ko ifijase me ko offense ko ti me ko buadi me ko Emmanuel eye clinic ifijase nyina ma ko machiya ena mani nti na akoye ne se ayese glaucoma asandi ni hwae den abejim enti se de ni mienu nyina fra ni mienu nyina ba ko na pa ye no esan ba be sai ba ko no because doctor na me call Emmanuel eye clinic Accra Ajiga no eho no ka kire me se mani no nti na wase no ode me to machine no nti na wase na ate nti enya dia manini dia metimia enya ne back dwi ada torchlight no oto ne kese pa na se na me ben nti anko de bono ena e den ehia mani nti me de me saka mani no ana me so me so temi se ayere ma e den ate no ti me eje wo yira wo ba ko ti me ya me de me saka mani na se na me so moja o mani eba enti wani fra yi emfie be say ni ade ne happy 208 ena meni no den ifrai montete mfiri mu mame getting to be 18 years ni o 17 years enti be 17 or 18 years ni wani efra obi anim pasanta amanfo ni say ni hu ade no ma cheda sa nso doctor me ne unye free pa na se uni meya unhu se mani nti me she bre ba sa me she fi sa na me sister na obedu kwanti oba me sa dia me nko me sister kitwa wo nsanwam nti nsanwam mi ko e kura no sometime me sister so no ton ade wo nsanwam adu agiri nti bi wa me wo fa atofo me ne wo me na ma na me nyusu white cake sabre no nti bu o kura hom se nti wo fi se sister ata nti unia no nti wo fi say na niefra pa because the way o si nanti one ni wo fasefo ne nanti a obi enso no mu no ena ni yare no already nso ye ko no na ka me sister say nka me nko agropon because na me nka me eden because amama na konta kura ko ho okọ na o me ye say se de manyin sabre no amani ni ba na me wo be ye 30 ekobe 40 years kura na me ko 40 years nti sa dia wo mti me ba be start asan esua adwuma na me so emwa me ena ede edisesi a wo ye dey dise dia me nya bibia me nya adwuma bia ote wokwa na hwa na hwew enu ni asem no no hwe me ene te say me de me hu akodone asore te say me ko asore nkakra ewo South interest so nti asore for the hell
asɔrefoɔ no koraa no ɛwɔ mi sɛ baako na ɔhwɛ me deɛ ɔna bosom nso a ɔma me ɔno ɛda ado a ɔwɔ south ntreso ɔna agye wa ɔhwɛ wo ɔna bosom ɔma wo kakra ɛna madamfo baako bi nso na me wa ɔwɔ Ghana no na ɔno nso na me ne no ɔno nso wɔ America yɛfrɛ no Frida ɔno nso boa wo ɔno nso ɛboa me kakra nti ɛno ana wo de nam ɛna wo de nam obi a wahunu adeɛ da na seesei bɛyɛ mfinhyia du nso du nwɔtwe w'ani afira ɛyɛ a ɛtew sɛe wokɔɔpi sɛe meda ase paa panyene Krobea meda ase paa sɛ w'ani yare bia deɛ menim sɛ yare bia yɛ den ɛyɛ obi a mehu adeɛ da a matrika Kumasi ha anaasɛ Accra even regions no Nancy 16 regions ababrɛ 10 regions region bia no a menra wonko ho ana me say menim binim a wo mo yɛ lawyer ma drive wo mo mpanfo ne yi nyina ntiminim Kromea ha de menim be tokro bia menim ba wani eba dia na sɛ dem papa no dane akwala kitikiti ya won foforo sa because ya intimi kra na bre happy me afi me konsa won me samba back no bitimi hyedem sa na nedin obi a sabio wadi deda ana watu ana monda na won hu bibi sa na sansem we ato akwantimfi no in fact menuano ma wani wo ebi ntu ntimi ka dia onye ba obi a bia to ne die me ka otiase esi wutrimu da se ya nwomani fra ye wo mi obi a na me hunade eye patafo na me de akwaje aba ama mani afra mani nkuru hukura mfiri wiase ebi aba wutrimu saada me da se ekum hu die ensim ba bi wo ho a Mr. Father no second time my sister eni wo ka chem me come sister ba ko no no ade bi obeye wo nsanwa mu e kire me no eno eye me ya pa ntimi esimi de ode abo wani no one me mame e kasa na ese ntoko no sabi enye se mi gu na ni mata na se me mame ku Mr. Father ye me papa na emu mu sabi enye na se mu ba ne me nso ade one me mame ye na me se makra ade a wo ye die sana uye ya me pattern untokwa yo to jawasem opatafu me katra opatafu dia ba eni ahye me ye madwene se adwene bonu bam tumi san ka me chi ne physical twani tri ende me okachre wo se opatafu dia ba okachre wo se patano no opatafu dia ba enti oka sa asem ne kire odi adwene ba utrim ende ye me ya papa ni sada me ka eda saa sem no ka kire me no me da najo na me ko baabi me ba ye no na me papa ade a waye pa sa Mr. Father no ade a waye me no na ye me ya nti e ma me so me wo akoma because debia na me ka say ye ni no ma no ma sa no debia ye quick temper obu ye na de na ye ni ya ehwenu mu a che na wanhwe ni ya obedi wawu enti na ye me ya enti sai no kro ye okan ye no eni bre pa enti sada no wa na me fi nsanwam na me se kuntu hwane a ekoniti na me samba Kumasi back say anga utina nsawam anka ba edai eni de na ye say be man ne yire be da we ni trim kade obeye ne de na nke wo trim ba wo hu sa dwomboni aba wo trim no e na ofiri nsawam enti nsawam kro me fi ho no me wo faase ba ko na mo beja me wo lorry station ho Jana Juno me bedu Kumasi kro no me sister friend say wo me say my ira say me track kan tika ni to be around be 1 o'clock me bedu Kumasi no na boy nti me ana me fi VIP ana me samba south even kran driver na me ni va no me first car na me fa dropping no na driver no first because of me condition nti on person head ana ba ku bi be mfie duonu num so when I'm in the command, I'm trying to say, me so me a drive wo. Ne sane me na head. No be some say na me to me who baby a me corner na.
betumi ehu nti mia na man direction saa baby e bedu bia me man direction pa ye do me fie bibia no hey daddy obi catch when fry me ni o the way I want VIP hon saa be do ukro ufie awo south no me ho even kra mi kasa se obi o temi o wa chirichiri ni bencho oni ma na bibi obeka se obi a ndro because me na me tumi ye no na amanfo oyele be ni no so ye stage obi a ye dia wo de wo passia ene ye wo obi a ye ka cited ya me am tiwani wo me tiwani no we excited ena passia ye ti obi ohu ade nanso ekwa anwumire kɔ no be no num ni fan kɔ no ohun ni ye bi obetu aka krom okita white cake kro betu aka okrom se we wa fu obi so de omo onye ne moa ano nga de no ene obi o ye de wo no ye de ani frare obi ohun ade da e wo wiase obaaye ohun ade de onim kala bia aduane odi bia ba mi say ni de mehu bibia from A to Z enu saye no aya ni di ya chin won a wo mu ade da no sane enti wo te ho a ya de pa na ya wo ya pa wo mu na ya me ya pa wo mi mu se enti me ya utawia pa na ya boadu pa na sa se mi atome because me mama wo me nyare na ho be na wo twekra na we yetumi aka me ahyede mu a mentumi mpie obi a sabio minimade FM minimade de minibibia obi a oni mi bia na otimi nka bia behu even kra no a me ye ni frani a tete mentumi nko me man bibia kra no sabe misiesie me hum timi dware twi misin 2000 a day ye bibia enti say na to me pa mentumi ko na mafofo ko ba obi wo ho a sabe maboa ni pani bio boys maboa bi pa ani na sabe se me nko me ma no me ya na me jicha me sungu mi mu papa me di yawo nanso nyame ana eden babro kan o se na betu bia papa oboni o fase dama no Kristo no no teniti sagidie no ana me wo mu ansa na wo ba be mo am friend no munya wo ba de hwebra me why ansa na wo ba be kosa atebia we mu no na wo woyere na waware me ware da onware da ansa na wo be kotebia we mu na onware na wo unimba nso asem dimpa nso meka by 1998 beni oba bi nyinsan bibia ye ba tire no ensem bebre ba ho nti akola nbe ko na medie me po akola ne ma ye friend say oba no akoye say we say ebi we me ne we say nti fi sabre no pa de me sane tire no kura no we ni si me sane obi fire funu nipa be mienu kura ma nam nipa keka fo ni no ma sabe ewiase se woto sia na se wo ye bibia nipa bu wabomfia enti sabe obi kura ni oba bia te wasemate kura so na obetra no nipa bi tumi sell ka kire so wei na wei se wo pebe ma sei me nua no ma mote sa no so obi ka bibia me mu wabam because ewiase obi enim jonku ade beche so ana bibi etia se na tibia no sabi obi a wadi da ko wuo no na wo ti atofo se o ma wa ede wani bre no enye obi a afa no ede odi de nti enu ya wo na sama o kan di nti se si a metumi aka se woni ba na meji atum se wunya bi kura no a enipa no asemu nti ya gifri won sam o mji fim sem na ba ko kura no so okoya abortion okoya abortion enam se wani afrani nti ompeso oni ni frani bewo na we enu se na de oba be fa no onim se wani afra aya na emi ya se ewiase ni frani etumi ye minister ni frani etumi ye lawyer even fiscal challenge ni no ma bebre no wo mu nim mimi ko mu na mi hu se
saa sunton we mu ni bibi etisa no nyamia edi bibi su bi ahye mu a na nipa nim sesa obe ni papa na uyi kire no nsu nipa nim even Africa kra no betumi use about 54 countries in kra Ghana kwa na ye nipa yi mu wo ya ije di dem ana ye to sin wo ye nipa duam ye yi mu yi mpa Ghana amanfo yi mu ma wo ho pa de no obi di aye wo pa ye yi mu e hye wo pa ade ye me Japan so bi wo ho wo ba no se na wu ni freni nso wakan wu ni freni nso ya ka asam a obi aka se tia me ya me ya se wu ni freni just so ovi se when you fra de sabio onye ni pabiem eso tekremada bo dwema moje di mu afri sane die oni pabia onye nwuye mpanfo krose isamanfo krose ye pe dodo na nye ya ti asefo a boje di mu afri sane na owu ni papa wo ujira ohu a mi ti wani mu ana se me no woka say sabi wo hwa me bobia ne bibia ti sa sabi menye mani a aka me to sin wo nipa mu ana nanso abanesa nti aya na ye mi ya enya me ye nyina na ye ba me na ade na di mi ntimi na me je se me ya pa sabi obi wo kra no a wo ade o nanso wo no fa wo na wo de wa si amanfo kanfo no obi wo ho de sabi oyi to chine se sabi onye nipa no aya na ye me ya nanso abanesa be ne den yeah kusawate yo me da se atiefo we ne kra de ya ahyase bi ase bibia to be to obi at any time o ya sa semwe da bia me ka kire nipa so bia ye competent prisoner o betumi adane different at any time me kai dako me da sore na mani nyina ye ko na mani ahohono adai afi mete ho na me busebisa me ho se adai de ekoso tresebe ko hospital dom ko keka se osa aba mani so na me nim se ye wani osa se yasikuro na aba so me ma meduru a me yo ya me nyama hoto obi aye competent prisoner unamu ba bi unka bi nshem obi kura tumi dore asem de ba betarewo e ma akokko dem sa nete krachi according to nasemu a working ya nguni ni freni o ya wonu obi adani ye nanso eye maame aware stepfather sem e na stepfather de torch kakraka bodani kote nani ase ahoma ene ne se wote ha oni make say okay enti adekodia pa pote de ne ba ha na wiai die afei na mene ne beka ho asem na wote wa wote hoi ya we wonya hwi se kokoba se woni a se be wani da wonso se bia boso be beso ana ebre bi bedu amoma bre on kakra akra no nyankopon hira wo ma won kwatenten de se wonu mu ni ho aya obedai bra wadim obedai nana Krobea da bia no krobi kumasi head ye osi ye de nyame nanso nyame be bibi ofa nipa so mimi gidie mi nti da bia no obi mama dia misi nyame nhyirawo no nhye homa sanne nyame aye nkasa ye kan wo abibrem anasa kan memu ni se nyame bo ni frenia no abone boafo bi say no abone puma no cre so ni boafo so puma no ono ane boafo inti ni ameka ni say obi bia waboa me sabre ya mi ti Otec ha no da bia me strenya me ama na busua nipa no kro no sabu obi wo wa oni ni fie na ene eja senyame anka na akoma da bia mimi gidie wo mi mu senyame anka obi akoma omwawo because minu anum kro no ebinom
metu me aka anya se mini anu asem na me de ba ebinum omu fi se omu tie ewiase nso wo tie nipa onye papa da oye papa kro bi begesi na nipa we ya this kind man kro no ode ye huhuo die ne edai ba de odi mo obi a na oda wase a unshira onyame ntie ne nipa kan da bia me kati ntie wo tie ne nipa kan nipa onye papa da na yawe ada na unyina kwa ho sresra de ni bi ninja me no eba sa no me koye me de me ho kodan social welfare ewo Kumasi ha enti social welfare wo Kumasi ha first no ye na social welfare ni nyina Ashanti region na ebom but say there any district ni but even ku great Kumasi kra no almighty KMA won a say me metro PRO kasamafo me de me hu kodan enti binya moa efi social welfare special madam Esther our social welfare and I'm standing me hu akodon GBU Ghana Blind Union nti metro 5 metro no wo Kumasi ano uyi bantu manhia yeso manhia north manhia south any asafo a ye ne wo bia no an assembly mine eba meeting okay me bia ye ofore under metro nti unyam we free ho nti mo ani de minya bia che be 7 years ni ema ba akopa minya ye minya biem me de bia me penokore mi ntwantro enyi obi ade ana de pesa mi hu ne se ada na wafo ye ni frafo gina kwa ho sresrade na ade o nsire bi nti ame nye sa no me no bra na mani fry no me frade me wo chamade kra no ana ye ya me enu to ya me na me mpe obi ade se de bia mpe se me fight na me nya me de nti mi se we samba no na me so amanfo ni mi enani da metimi amba radio suni bibi etisa no minye bi da obi akesi bia mako TV so anase bibi a mihia one of a woman bi no owo no a program bi no oba me fie be ye me interview apart from me call radio so enko keka asem bia na enko ye because of social welfare dia me ken be 5 years ni ko 6 years ni a minye bi no enu kwa mo me biem amasan ko second one say me san pebi enu so mai ya wo hwe ni mu me hwe ni nti me tuwe so nye eda ado o Shalom Pentecost osum nso a ene mo fie ko mami akrato aduane dia ene me ya maame no madam for bi owo US no Frida na omo ne boa wo enyo ma obia na ya we sani otie we dia mani nsanwo we di mfie sei we di kusa me wo aduonum eni akire wo me so me wo aduonum eni miensa 1972 na ya we ohawe ba ye no oma ye no sebe na ne oye bema unim de efe unim de ehwam na utumi tibidi na ba se yi uwobi da bi se de mini bi nti mini bi no first na me fa me ho nhye Pentecost asori no windie then de na me bi wo hwa ma na unya bi we and no credit me see me ntwantro yawe ani hawi ba ye nyina ni fra ba ye nyina na nya bewe na minya bi makoma bi ewu ma ana bebu sum be me sanko nsia bi no menya ba ko bi afa manum na ya wo ye dai o say ya wo ye dai o te me ye dai na unya biwe sanko modin kita ho a mo ni nipa ti nipa ebinim ni obi won so ya me ko nhyiamu do wa ye ko your friend is a meeting ni ade na wo ye de hu se we dia ye me tap dia bi pedi me say ya meti o dia ma me nka me test nchro me enufo me penufo pa ya e na me petro nso pa enti se me dia sabe me hu a ge we dia onufo
gay we di owoto we di oyatia donko ya dia mepedi bia we nso di emu edu kama ya dia mepedi bia wo ye da na hu se we ya dia mepedi bia me da sipa na Krobea na ye ne se mema Kwadwomo mu hwe ni ye wate mu hwe kwadwomo ye kwadwomo hwe ye wate hwe ye mu hwe ni ye mame akura we mu hwe ni ye mame ya we ya no mame na sen me da wasibiem na ye ne se ye mema ni bia ye intelligent no sabe me mame me nye me hu me na na teme mema ye intelligent no wani efra kura no a me kai ye president ba ko ka sembi na ye me de pa o si papa ni bisa ne se na mu ni fra for sabio na nanum anim am wachichu ni benchira na nanum amtra atrankunya ni bibi o si ma mo ye den kura na mo ne mo yere no mo da utimi ye ana ye pe ni bisa ne se sabi se wo no uja wo nan ya den ana utimi hu apepa woto ọtún bisa no so ayeden anase bia utisum na usi uhuna aduane no ana wansi uhuna odi aduane no betumi ahye uhunu mu ana ena oba nso me nipa me no kasa na me benwa metumi ehu the way osite enti sani ya wutie ya we wani a sebe mesra me kan afra nyina achi no uhu oba na oben na utumi hu se wedi onufo we woto metumi hu anya se me kasi me hu dia na me hu ade o se me be no sa adwene mu dia adwene mu tumi kasa sa na me patre ana se bia me so mu a metumi hu se bia esro no obu odru ana se bia echiri ho no echiri nso edru metumi hu ana me so da bia me pade e neat wow because me no me ni udi nkomo ni nyina no na me de Mr. D no ma bi e wo ho because of pampan no ma no ma bi e wo ho no sa because me no me mpe ni o ma basa sa no okay etiefo ene and somehow na ewiase esan wo ho esan e wo ho e wo ba bia o krachi wo kra ni nyankopon ya ba wiase no wa nkra ma se oba bi hia san kwa hia we e na ba beto ne kwam droba ni mfi hia duasa droba watwika ache according to the walking na sabe prekope mi koja maami am na kotini koko Mr. Father enemy nua kwa akunya ntokwa me kwa akopata opatafo akwa akudi aba am yere torch abomani mani ase ntini akwa akote ema sesei deni efra ene otemenim ha okay afa yawo yemra asemo a ode ba yenim aso owura asem ben pa na nawie de yedi nkia di hu nkomo de eyebetom obi na kan nasem eyemogrio ede pa pote ena yaw ede waba manim ha da wie na Krobea mda asepa asema meken eyade eyemiya nanso won a itie mi etiefo a wochichiri ni benche enti asemi bi mami pa yetio masemene se asamene de dosun ba me boni tofa fua na ekuo no mu asam na biko mi shia abaye bia na mo bi so ena mi shia no ena oyede oye introduction ma me oyede enti the first time mi shia sabaya na oyede ye mpani ba ko ana ode ne no mama me 6 March 1957 nenta mikata o mampani na Nekufu adu bedi 6 March wa ha no ene ye ko meeting okay ewo ye madam ba ko bi e friend ma Suzy o ye orphanage owo ena ye mpani no ye na no tuna mko hia abaye ese sebe mesremika wani frafo ko meeting okay okoye nya doye okay okay nti saa me penyene nso a me ye no na me ni dinkita ho di nkomo no ye se o bodu o ni obia na me hu abaye bi a ye yi na me di no ma be ma o na me so okay no no so eni frani onu so eni frani ye
ye ni frafo da bia ye ka say edufrafo ehia ni yehu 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 ba e na ni panim okay o menye a hu na se sabi ye say owuo emenwa wontene ya enti se anifrafo no ye ne aye wonche ne de ye hu se mu hia ba mo mu hia mo ho a ma ye din komo pa okay pa okay enti ahona owura yi oye me penny ye introduction na me de enti me ni no me start nyane o ma ni normal to ma me normal o ma hwan number girl no normal to ma me normal no se na eye me so then I make also me no me intelligent pa because my school 1990 enti me intelligent enye so bia e da me no me gu me tiri me se me bo anasa no me gu me tiri me no ibie so ana nipa be enti o ma me normal no me fra na akosi baabi dino na akosi baabi enti etire na me consult no na me master normal odi ma mi dey wrong normal na odi ma mi no upa dia mama normal say dey na me so yenso ya ye ni no ya wo no ma bi bra ya dey fun e use to ya wo yen dey okay na even ya mu ikura na e den wes wo so bibia e wo so okay utumi betuma test wa ana betuma send o message ana betumi ya dey action news ka na se bibia tisa enti oduma men wo de ne ye anifrafo phone ni bin e be bo odi a che wo ba bia ansa na aye den aye enti me ya nam normal oduma me freda bia na akosi ba bi wo sirem no so wo boa na normal de anya yi na me so wo de o mbo enti to boy me bobo ma no oppress one phone no so na tie ne say wrong normal na me say won no say buodu e wrong normal mpa sense na ye 18 no oba me 17 enti na se de bia mbo na kosi another last number 18 no and o ma no last number 17 okay meso enti me ye no na afi we ye na the first day na me frɛ era no me frɛ no na opeki ye to opeki ye no wo sa me madam na me ka say oye orphanage no no kwa akɔkyerɛ no yenso yesua palazon ni ade enti no kwa akɔkyerɛ no palazon ye ɛwɔ ho oba no na ɛkɔkyerɛ mo madam no palazon ye me madam no nim ye bai ebi wo ho a won so no wakɔ pension no ɔkyerɛ ade enti wakɔ pension enti bi wo ho a no many betimi fe nani so ana bibi ati santi ede enti menini din koma ena on your street enti etire no ena nkomo ntwa ye bibia na me madam be pio no na krachi be na wanya na one na edi nkomo de krachi die o hwe ni kasa ni bibia ati sa pa oye no so yo manya me ka so de no ma ono de no ma no say your friend buadu na me madam ne ka so we dia ni o good pa o eni obe ti chire na fe odron buadu madam no so no ni buadu fo mienu e wokuo num okay nti no office sa buadu ba ko na fe okay nti after hona girl no ba yo ko ni krom no na me san friend no me friend ni ndi nkomo no na o say me madam say wo buadu umobo komitumi di wa na wanu nyina e de hura na okwa akopọ ba obi a wuni ska betme tie ni ogumani mas ba enso me dey say odofoforo nti akire na mesane ni di nkomo me ni di nkomo nti akire be 6 months na me ti say girl no wa ware get now will be the number ma so won ne nkasa no se be ya wo betumi ne natena no what is say get now ware na me friend time no see oni obiyim nam so okay nam say any say won to wan kan kro na me dey nti o ma nam ka say mi sa ni say na woni hwan yenso na me ka kira ni say mi komodie mi ka kira say ye yisu terms yeah and also oni obi o ye cited that mean obi ohun ade ya ka cited obi ohun ade oni de ohun bibia e na awo I'm so fine I'm say onu say yenso ye wo ade bi si say na nipa bi ni mi say obi ye ni frani no ni obi a onye ni frani wa ne ba be ye ni frani
the Mr. Dia party doctor's advice enye sada so wo be 10 kura bia ba ko pe no ana bia ono kura no o continue de no hospital onye yare ni bi nti ho na mka chance ene a wo de wanyu eni nti na me kan ya wa enye de wanti ase ama me no ena ho no ntwam nti e wo ho na me ni tadi nkomo na me ka sabe ti nsam de wa no metwa so nti e kire no ena wo me ni udi nkomo na o ka kire me se ba bia wo district na wo ho no wo no district ni mfanshinti o pese dey already me nso me ni din command to na me invite program wo Kumasi ya baby e ko baby because any frafo no e bi do ye ho pa onya baby no konya mo a opeso no nso ni nua bi an ho kire no nso be o ne ba obi enti na ga ne wo district be no wo offense district e na won so wo Kumasi ya to aso enti oye you know last year ni eba beto first na ni frafo eto aba no kwa na obi a ye friend guide obo afo na ye so do ko ebi a na obi a nso wo party owo obi obeto aman nti bu wo fa ase kura betimi e de wa kwa so okoto aba na ba bi a wu gina na onyina ho okọ ya na de wo side esi sudwon ba te se ni nimdia ko yi ni abefro yi ni nti sese no ye mo obi nto abama ye se nipa ne taado nkura me metimi ato na me pe wo makuma mi ko na nti ye wo yi bia ye frɛ no jacket nti wote ayi no ana de ahyem nti last year ayesa aka jama jete yi na wa month no ye ba beto 2024 ayi no ena me chairman so oyoba onu nso le ni o kira de kura ena oso ye committee ye ko sua ayi ni binti wo se wo mo ye slot 30 nti ye na ye nso nti se minimum obi oba mi onu nso ye yi kura na onko register o social welfare me mfa ne ka ne onu nso oto abenti eden ena wo a nipa no girl yi me ka kiro na ye eden wo se o e wo offense no ena ade ne ka ho me de ne ka na oba nti wo ba ye no sa wo so udi obi bai ba na nkomo ni mi di nyina se cited no ne wo ye no cited no ekọ Dubai no e mesi ni eyi nyina me so ni ye ni pa bia oni mi di nkomo na me record o enye se me de phone ma dwene mu e wo trim nsema obeke bia me ma figures eneyi pa nti na me hedai Mr. Dino nti bra ye ba ho no ye ko bantu ma metadis ene ye ko ye nti after ye ko ye no ena yeyi me friend no say na wo wadan for okay so the wadan people ba no aka kire me na wadan for no yo ba na be ma na oto ye be ma na so ba no already no so no aka nsem bi bra kire me say boy no ne no wo ya me see ko so ye cited no boy na tukwanko your friend say kata nye Dubai kata okay no e meeting na me so okay enti bra already so ka se me kire me say ne ba na wa wo no your friend nkunim amankwa na bro oka nkunim amankwa no nam say nti ekire no oka kire me say wayi edin no amankwa na fi boy no akola no so na ne soa no enya yi nti wayi nam so okay nti bra boy we ba ya ayekwa yi no afi na mbisa no say de ode ne ba training ni bi no aha nti na mbisa no say na boy no ode ne ba your friend say no say amankwa na me edin nti the following week am ndi ko nam say ena oba no e papa nuane boy na one ne ba na no sa dai am edin hia mom nenso no sa dai na me say no say wo ni sam ne uchi ubema uchi ninku na me so da bi asem bi na ye dai me bi sa wo na me de to nti na ye mi study girl no aye ana na say ni ye ko ba bi ana wo say wo beba enam so wo de wo ba aya begina your friends Oyerepa anymore ye wadum ho do ye so bo ko ba bi no ni guide a obesi ba bi o sina na oduka je tia na ofa powerful ni bi na wetua ni ka na odina kosi station o edai okọ because who kita white cake cry ya ba no white cake no okọ na te ba bi a woni mo be find difficult to answer na wa edai nti obi guide o dia nti na your friend guide no nti te bia ye be ko ba bia na me ka ba bia be ko ne bibia na wabetwen ho na me ne madam fo ba ko ya fa ka ne afa ne ye ko ye be du ona boy no so ho
nti na me amankwa no ai no wo ho na me nti ase enti me ko to ebisa ne say na wo dan ni oso nti dan bi na me frɛ girl no na me ka kire bra wanim me frɛ girl na me ka kire ne say ade oye me no sabio onimi say me no sabi me huru me ni me ko soro na wasene pɛ ama girl na te ase me pese bi hu se no wasene pɛ masene pɛ ama na te ase but before corona no onya yiye no me se ne pɛ eno oye eno after owo yiye no so yi no me se ne pɛ ena bi wo ho nso a ebi wo ho a ebi wo ho credit ana say kakra be 20 series ana bibi etisa de o sende den kakra sa bi wo ho den ena me nyi na de pin krada because nti ebra mi hu saa sem no a ekoso no oni amankwa no ayi no e de mi bisa amankwa no o se da bi o Mr. Boy jaja na esa de nyam bibia ne ana bibi sai sta no so a o se ono nso enye ne ayi na bibia ne amankwa no enti akola no edin no aka saa no ana we no tie hia we na nam se bibi ringi egu masom se ye de bibi ntese me ye de me ye asem no mu investigation ti me ye investigation ana me frɛ na nam no so aye no so no kra waye eye hu se one ne na ye de one boy no na ye de ewo no na so obisa na o se enim na mtioko enti emri bi mo ho no ofrɛ me se bibi esi wo na yi no opese asema me ken me enyansa nipa me nkase me enyansa nti o katem no kase Mr. Boyd mpese o gino me bi mame na mso no ma yede ana o katem me se me nyi no me bi wo ofa kwame owo asante mampon me nyi no me bi wo nti ho ana ode no man na me frɛ no man me frɛ no ba no fa na me kase me peni kunu no frɛ ni kunu ana me se o me pe black hawe normal ana so yo ene ejina so na aka sa finam so mi kasa fi kumase ana ode no man maame to ode no man maame na me so me de break girl no me de man no me de me den obo maye me die wi ana ka kire me se enti a me ne asma me ken ntwantro da me kanu kure se ne kura na owo be fra me ana ka kire me se ana ka kire o se ka kire me se boy no ne wu ye no and boy no edi oni boy ni bra ba edi mujafra no peso okohwehwem no hu se eye no kura na me say dey no bi sa me say kumasi ha na me so me die sumankwa hene efie ena kumasi ha nyina ope ensemu no kura aye dey obetimi anko na ade a wontimi ko ho na wontimi nko ho no so oba a wabu ni nsa ana wa bibi apart from no wa bie ni pon bibi akọ nso a ede obeje ofeso ana wasi ntimi kura me kire no ba bia obefo ka bibi a ana ko ntoko bai no na mbisa se wa ka no so ko ba bibi a ye okay okọ elu so mo ti ewom sa na ono already no akoba bi kura ma abede di na no pe no kura ewom pa yi ena me de mi twa so nti wo hwa ena media menene eko na nsemi twa ma wo Mr. Buadu nyabo trebi ma me hwa de bi yi ma no wa ha aba ya no wa besra oda ya bi o ma mi fie da me ko ni fie da Mr. Buadu aba ya do wa we ne da bi menino me se o ma mi fie da me ko ni fie da menino ko hye ba bi ye da Mr. Buadu se dian na esie entia ode sa ba ya na ba aba ya ne friend say the friend Esther ahinkan awo ofenso kayira ehọ no wo edian na odun su eni friend ni onu su nani edian na Esther ahinkan aye wontia ode na ba ka be wa ya ope pa na ni say me wo hwa na ofre me say ope maybe a friend or also in friend pen pa your friend Mr. Day open normal already so you call meeting or to draw bi ba Mr. Eyinti onimne normal dada no friend Mr. Boadu normal no went me store ntimi fa Mr. Ade ni normal e ma no ena me de ma no ntimi de ma no na mse na ode ye no na Ade ena
be Friday no nti me de man wie ne ade chi na Friday no nta adai Mr. Adai Esther agi o no ma free mu ho wa frɛ no san wa frɛ na wa ma na adwuma bi so onyama no na me say adwuma ben no say Esther no say onko boy no ne na wo no na busua odi Mr. Adai na ye na busua panyene nti onye de onko kan kire boy no wo fa say wọ́n mú Kumasi ya na nsẹ́mu ẹ̀kọ́ so a wọ́n mú hwẹ́ ní ẹnuanom ẹ̀fa ẹnuanom no wọ́n má ti nti wọ́n má nhwẹ́ wọ́n má fẹ́ wọ́n mu wọ esumankwa ahene wọ nti Mr. Adai kẹtẹrẹ mu Mr. Adai wọ́n yẹ pẹ̀lú wọ́n kọ́ 70 years na abayewa wọ́n bẹ́tumi awo no yẹ ká wọ́n ntẹ̀m kura wọ́n nana no nọ́ọ̀sì ansoma ẹ̀dẹ̀ nkọ́ ẹ̀na Mr. Adai ni so ọ̀nù kura no ọdị no wa frɛ nipa no nso wa enya no nti na mse hu ya bu adue me se ɛdeɛn na Esther henkan ayɛ wunti a wode na ba Esther henkan abodua okɔka Mr. Adai asɛm ne kyerɛ no sɛ ma ne nkɔ no dia ho no abodua se me se kwadwo amankwa na aka kyerɛ ne sɛ me se wo ma ye me so tu ani wo so di wa asem we ya into who no frame tobo ya boado asem we di aroshi o ya boado o say Esther say wo ye Mr. Otua e na ho ye Mr. Odi oni amankwa no won aka wo madwunu abom na tete wo madane me sim papanyene enti amankwa ye Mr. Odi na wo ye Mr. Otua na amankwa nso ye nifrani oye nifrani ono nso no ne Esther hinkan ne wo ye na sesia no ye de Esther ne number ama wo wase ne pe nanso wo ni nhia na da na amankwa na sebe ono na ni nhia na wo na se wo hia sika de a waji free wo ana se opemwa bia program bi no ba ye ko program ni ya ka mefa no because me no mini obi a ma me ne ko ba bi nti bi wo ho a mefa dropping nti bo ana ma ko sin wo be pampa so na power for ni di ni ko ti wo no ada na ma kwa nyina ka ho wo tua san de ma mankwa nso ai o fa dropping amankwa atena mu bi me say last month kura no a asem we ko fa obom de last month ye ko social welfare ho no wan kan kyerem sa amankwa ne ka ho me ko du Kumasi crab ho no ena Esther ne frɛ me ka kyerɛ me sɛ oba na wadi traffic munti anya de o medu ye nti na danfo no oba ntmo de praye benti me nyina Kumasi crab junction ho Bank of Ghana eyi ho no na me twɛn boy ya na boy yi bai e ma ye kɔ ye friend social welfare ho na adia ebeye aduane a wonu ebechi no wototo nso ebeye dey se adwuma na opeso wo mo formatiko edi kwaye de kwa nso no ni Ghana card nti ne de na anyeye ayeye bibia no mi na me boy hu ka edi be si me fa drop be si be call about na me ma driver no 5 cities so fa ni nyina parking ono fa kanko kejetia ansana no ready me ni boy ne nam na onya message sena Esther ne no wasane boy no 40 cities so anka na ka Esther ne ba na anka de ama boy no by when nya amanta boy ne ka tell say Ghana card no nso agya Ghana card o sane wo macro ho no enti Esther ne sane ska ni nyina no maso metei enti bibedu fi pe na Esther ne fra me say Mr. Boadu na we na me so mabedu fi na o say na we so na me so megya no kwan ma okọ inti Esther ne ka kire me say anka min ko janu no ko register no so say ntwan tro kire me ama me free office o ma mu say ntro ko register so wan ko register ya Boadu inti ya Boadu obo dua ne say obo dua say me wo ho obo ne say o free me say Mr. Boadu wo ye kwasia wo fi wanu nsu wo fi kankan wo na wo say wo bo me ho ka aye yi no eno bo nsuo miensa nsuo ben obo Kumasi ha IGP eno bo
watchwa ana osa pepe ebe kuwa kun biem na obom dia nti obom dia ni nyina mjina so di nti wo se wo na wo se wabɔ ne ho ka nti sa wo mo ne ho ka na wo se wabɔ ne ho ka ene wo de abom dia eye yawo yawo sesi amamusa we wanya broken heart wo David yawo wanya ka che David Braya na Krobea minya bi da Braya wanya broken David sanka Esther de nanka ope no first ni de na ope na sesi a waba be hu se amankwa na wono nso sebe mesra me ko ye ni frani a ode ne be kire wo kwan soro nkoso no sesi waba hu se amankwa na ye Esther boy me pacho emo a wodi abo amankwa nyina achi no waba hu se na amankwa enye wakonta keke na ye wokra wanya broken heart da bi mpacho Braya wanya broken heart mpacho eni die mu obi ene na me kan bibia me minya broken heart by me kura no dua no boy no bisusu hu e kire panimu panimfo se wono kwase akwa akusichi na da bia no odine nsuru mawa odikofie di kwakire nyansani mo kire no enam no senia ne bobie tie se wu nyansan wo fom intimi susu hu kire no ebia body obi bowa wan hwe ni ye na kwese nya hwe obi o eni boni no wa eden enti kire enti na ade na ba no na wo hwa again wo abode hoka mi mo no hoka bia yo sika swam de amani so kura no eye 90 cedis nante mi mo no hoka me kase ma bono hoka sika de ebia 5 cedis bi wo 20 cedis be se ma bono hoka se de but onwe da de me se me fie kwan no kru na won kan kire ni se bia me pese me we no se memma se enu na ye friend se enu na ono wa hu eya wa hu sa ono so nim se oni obi na eden etie no na nka wo pese nko ba na ebia o testi kakra any die na because me papa no tiase no se Salome die ne baby anko bi da nti me ye wo mitri mitie Salome die me mpe me po ba me ye nkro o ka kire ni se nko mra no wa ma ho wa ma waji wadi tobo we ye ni frani ntwidie Braya osreme oya mi aminemu mesramo minuan mu ani fra fo mo fa ncha me why se me ka ni frani afa cha me e mane hawo mesramo mo adama me nsada me nsayem we ye ni frani ntwidie Braya tobo me ba ho o ma twi Braya wadi o ma twi Braya wadi asa boridu aka ho enti wo so o ma ka kire o se wo ye Mr. Otua ana ma fa ye Mr. Otua o see Esther ne see wona ka kire kodwa mankwa Esther na mankwa se me wo ma ye mi Mr. Otua ne wo mu Mr. Otua enti na obom dua no sasem ya enti e kire nu ana Mr. Dan enye nkire mu me se why na ka kire o se wo ye Mr. Otua no Esther na sa mankwa Esther ene ka kire o se wo ye Mr. Otua o se amankwa ne se me se wo mu mienu nu aka wo madwuna bom ama mama ye Mr. Otua ena hwan so ena aba ye Mr. Odi eye amankwa no me hwehwem na minim dededo me hwehwem mu nyina amankwa ne ba between me ni Esther wo no next time sama kwa ke nyina ena ade ba kwa ye me amankwa no so say the second time 2020 na eje yawo wo Esther no oda so pe ana Debi no oba wa bo dua kra de Debi me de oba wa bo na da no anane awan kan kire so onane me hona me di to de ma me ani me stand to me madam na ni frɛ no o say nti ade atinye no o ka kire Mr. Dan ne say onane obedani a me mani case ka no me eden na me ka kire Mr. Dan say any on kan kire ne say me wi nto tuo mfa beba nhyiom amon me nyina na nim nto mo me because asantimemu otikra bibre so nana say emodua
Inti wo abodua ma ade achia ne dua no etese yetu anamon na wo se mensa me a wo bɔ me dua no mensa ma uska na fa bra ade achi so na be dey me nyɛ sa ade no inti e kire no mpacho wo ha men kwa kire biom atiefo mesra me kan wo we ye anifrafo mienu dɔ odomu nsɛm no odo de yedi no wa akomam abe ya kan duabo enya de pa ye nyina ye nam asantemamu yi ye sum yewura ma yate ase wa asantemamu se ni mamu ye modua na sabe ye kan mu nyina no mu wani ho hawo mesra me kan o mensa ye momfa ncheme mu ani afira enti mu ana mahumo ho ena malenke mo ho de ama ena mo ama ye madwene se mo pese mo amo ne mo ho betena enti mo starte imu amu nkomudie sabe sa wo pe unu ani frani nu a ye ka kire no menue mepew ana mempew na sabe onko ye ni frani nko hyase na unko play sabe owura yi asem a wono te ha wo kan kire se ono de one wo kasa ni nyina no na ade ba ko ewo ni tirimu nyina ne se one wo betena kire se obi na alenke wa ma no enti se ye ko baabi na sabe ohuso opportunity bi wo baabi a no de won so ahyem bi kire se opeso oboa won so enti ye nyina ye moa oni obi awo oso ye cited afedie be wi ase a akwada ne se name a obe no eye din a enipa a won so de na ka ho wo ba wo ne na eba se wono de enye wukunu nya wo hwe nanso ye akwada ne di okobusa ho asem a akofa sa asem we de aba ama se wabie wano na wafre kumasi nsuo afre ada nsuo mienu de aka ho e de abonidua na wo de abonidua no sebe asantemamu ye bodua asem we sebe se pa net ya asem tantan yi be men sebe won fa woda won so won fa ne da mu hu mo hoda se mu hia na se ye hia na mpo na ye namu na wo de wa be frɛ mi Mr. Otua na obi nso na ye Mr. Odia we ye bo hudua we ye bo hudua ya uraba wo ofe so kayira ye fra West Ahenkan wo ba be bo saade we hudua enti so won kiremu bi na ye fra na sa gina wo ka kiram se me nkasa wo ho a what do you mean dia na apesa o kire ye jataba ho te say ansa na asem we be duru ye nim harmon dia na mo na no wadi nkie to afa wo ma me hu ansa ade etobo ai ya di kan Esther Kasai ede tu nanim ama o yesa ampa adwan de wabo ba ono no de o ma ye tu yen safre ne se omra ne yenye oni ni nu ebra yinhia na yen hwe kwan ye be fa so na saade ni mfiri wo because asantimam ye modua an on to me to ayema abusua so nti o se nye na abusua asem ye ono anasem nti me involve na abusua wo na ono de ha de wonsi ha ye na ne dua nti ha de o ma eti se sumankwa hene nko an ne be frɛ na obekɔ apart from that no oma eno na ma ewie ya ye frɛ no ye story ya frɛ no ho sisi ya o kyerɛ sɛ ye de asam na ba fidie so awie ansa na be frɛ na sɛ na wura afisi ya di kan ma ene wadi nkomo ama waka kyerɛ yen sɛ ha de wo ma na de hia free ho no no sɛ obekle ne ma ma ye e wo de wai papa yi kan ho wabone wo fa bi ama ne nti ye pa ye ne wo fa ne nkodi nkomo hwe nkwasi asem na wa ka bibia kyerɛ no ho ne ne nkodi nkomo nam sɛ obodua no koka kyerɛ ne wo fa na ansa no kobodua ye tutu ado ma ho wi ansa ne akoka kyerɛ panyini sɛ on kyerɛ ya no akro nti wana mi bisa sɛ stay na wo fa ne bodua ana wo na abo ye onim sɛ ne ozi bodua no o sɛ ade one won kasa ɛna na ye pese hu sɛ phone de o peke ba don kasa ana wakate no na efiri wo ye ne kwadwo na ye frɛ na mankwa no so di nkomo de o se wono no ne eye Mr. Odi no ye ne wono so di nkomo ama wono so kire mu se eye no kre Esther ne babo na mane na papa yi ene di konkonsa no ene ko fa du abone ba e konkonsa ben o so papa yi ene keka enkofo ho nsem wo ayi no ko na omo wo mu no
okay kan wo mo ho nsɛm wie a na duabo akɔso enye duabo a yabɔ ne ni yabɔ ne duabo miensa kura sɛ mienu wom nipa foforo ne bɔ no nti Esther no ɛba yɛ no we frɛ no ɛka kyerɛ no sɛ deɛ wɔkyire mu ya so ɔne na wɔn zo nye ɔne na wɔne ade enye no krɛ a wɔkeka ne ho nsɛm Esther na sɛ wɔne obi a wɔ nipa na tu kwan na wo a wo sɛ kɔko wɔ ho wapɛ no wampene wo a wo sɛ kɔko wɔ ho kɔkeka ho nsɛm ɛne sɛ ɛna de yawo ɛba ya ma lady ne body dua no ɔmo ka kyerɛ nsa ɔnane ɔsɛ ɔnane wabɔ ɔmrɛ fie na ɔno mo ntena ase na de ohu ye na ɔka sɛ ye no krɛ sɛ nye no krɛ no ɔnka fa nkyerɛ busua no na busua bɛyi ayɛ Esther ne maame ɛne ɔno no sɛ deɛ na ya abo adu waka sɛ wɔno no sɛ wɔyɛ Mr. Wotua ne Mr. Wodi ne sɛ wotua ne ade no ɛnyɛ no krɛ bibi ya wo yɛ konkonsani dabi ɛni ntina wo keka man fo ho nsɛm ya dabi da na me na ɛnyɛ nkyerɛ mu me sɛ ya wo keka man fo ho nsɛm dabi na Krobea ntina me kasa asam ntɔkɔfro wana adane yɛ de akeka no sɛ me konkonsani anaasɛ ma ka obi watama anaasɛ na o producer kɛse nipa miɛnsa na abom dua no on 5 days mbem sɛ hwan na abom dua wo nipa dodo sɛ na kuo no mo ma abom dua obi amom dua ɔno no abom dua ka no kura o yawo nipa dodo sɛ na abom dua nipa Esther no ɔya well sɛ ayi no ɔno na ɔka ɔse madam ko baako ɔno nso yɛ ɔba efrɛ no Akuasewa ɔno so abom dua ɔso ɔno na ɔbom dua na me sɛ Akuasewa dua na ɔbɔye no ɛnu nti na me no Akuasewa abom dua me de wa mom dua ba Esther no sɛ Akuasewa abom dua ɔno na ɔde ka asɛm o Akuasewa abom dua yawo me sɛ Akuasewa no ɔmom dua Esther no ɔka kyerɛ me sɛ Akuasewa na abom dua ɛna me bi sɛ Akuasewa no ana ɔsɛ asɛm bi a ɔno ɔte yɛ no sɛ asɛm no sɛ me kyerɛ mu kyerɛ obi dia tie me kyerɛ mu kyerɛ obi dia ɔbɛbɔ me dua Akuasewa de no me kyerɛ mu ɛna me nso me yɛ obi a manyi ana bibi yɛsɛ adeɛ no wo na wafa umfa ya sabio unsusoso enti apart from Akuasewa hwan na abom dua bi obi no obo ɛna me so evidence sɛ afidie su na mete na me kasa enti na mabɔ me din no yɛsɛ di mbɔne nti ne yɛ dɛn yɛ kyikyɛ din nti sɛ ɔno wɔ evidence sɛ apart from ɔno ɛne na Akuasewa de deɛ no ɔno ɔka ne sɛ ne ɔfa evidence mra adeɛ bi wɔ baabi a o hey ɔfa evidence mra wo yɛ jealous person pa na oh dabi na ɛne sɛ sabio dabi ameka sɛ me mpɛ nkyerɛ mu me sɛ wo yɛ jealous person oh dabi wo kɔtwe Esther ho ninkuna na dabi me ntwene ho nkum da na me adeɛ baako ya no sɛ bɛma yɛn nyina yɛ mɛma ɛwɔ akyirikyiri ne bɛnkyɛn kai sɛ wo ne ɔbaa bi san na obi ɛbɛ bata ho ana bibi ɛte saa ɛte sɛ wo ma no kura bi ɛdai amankwa ne ka kyerɛ jataba sɛ wo bɛpɛ Esther na Esther ampene ɛna wo na mo yɛ saa ɔboa sɛ wo yɛ Mr. Otua na ɔboa amankwa no kura no ɛdai me sin sɛ ma wa nsɛm wei nsɛm wa amankwa ne ka sɛ nsɛm wei amankwa na fa ne bra odi onyina wɔ hɔ a Mr. yi sɛ mo friend sɛ ɔbɛka ne nyina na Esther soma ne sɛ ɔfa nkɔtɔ amankwa ne wɔ fa anim sɛ amankwa na fa ne wɔ fa ba afọ nwa di mojafra enti amankwa no no mpɛ sɛ ɛdɛ me se no kure wɔ Mr. Aden no ma wɔ ha metimi de atoa na bibia na Mr. Aden okay anope kro afra Mr. Aden na afra me meba enti sɛ si ade Esther de sɛ ɔma na emom si afre ni nsumankwa ahene fie bia ɔbɛba hwɛ ade ewe ya ya na hyehye ya na ɛwɔ ho a ya na mechi no sɛ ɔhene ka asɛm na wobu ɔhene asɛm so na wo ye de ohina hye ho mra se me anya ukodura hemfie ni ebusa wayɛ ɔse amaye yedi nka ache ho dedua ema ye mu ade enti wo Esther sebe wote ofen so kayira na ye frɛ wa wo ka sebe sansɛmfo no wonya ba beduru nsumankwa fie ni ye frɛ wo Esther wabɔ ya abu adudua wo se an ɛhɔ ye di nka ache dedua amwa ye mu ade kora ansana ya ka asɛm no ni ye hu de odifo ana wodipem Data ba me da so ate. Wo kuma se he ya o what is interest? Esther no. Esther anti interest.
No way. Obo wasan forgery. Asan akọ your friend say social welfare. Esther way wa hefa. Owo offense kayira personal offense kokote. And what to afri. Na ne papa ko si ni wan ko tena offense kayira. Eye. Obo. Eye. Wo pa. Pebi free kumase menko pebi free outside. Wan ko nyasa. Me mama me ye kra ye bread do. Yaw. Wan yaw choice ye. Oh name by a man be and enka no kra. Dabi yaw choice free within. Oh send your wutie your choice free within. Menko your choice from outside. Obebe. Abusi e go video no aba na asem ye ka se okwata for di aba na tese e no kure because e tie abrante asem te kwan ye fa so nani ni efra ye a na tese ya mfa ni fra no awo no na emom no onu kwakodi even say ntemuafo otemu ani o se dai nenne ade awie ni sei onka fra onfa nchenso na nyawo na de nimnia oye na back to baba wa we so na asem no abusia na wo se wo de be me se wo mpenu se wo penu obi nim na emom no wo ni be ma se bi oru de ohu ade e na akwakowo ewie ekira oba edin okita eye nipa de bia wo kwa ha one na eko wo fa ha one na eko awo so di eche se woni ni hweye ewi eche no ba di okita no ne same name no the same name to nipa na one nam papa e ko kan se je so na bedane Mr. Otua na eno eye Mr. Odia won tia se ne ntia papa na kasa ti wetimi akọ ya semo a friends yo abo papa idua ye frau kwa se asem chiremu kura wo se wo de wu nchirem ne mo fa won kozma kwa hina ho na de beko na se nya Krobea so kan no ahemfi asem ka duabo wa wani tua se duabo yi abra no nso wo mo wen kwa na ho kopra mo ho kobo enti wo kodu na se first offense e bisa question se wura ye so bo abrante dua no kure so bo di dua ane na wo fa hinie o first offense ankasa ne bedi kan kwampo esi wo ho e bedi kan kwampo esi wo ho e me bu wa ye ya nhwe ni ye asem we nka ya asem ben ankasa trese eno so wo se ko fra duabo eba wo mpa abrante ya ti ase o de wo mpenu e bia ne ototo ma onyina na wo hu ne se ni unu abema na eto ma ya ti ase no onu ko ka se onu ne ye Mr. Otua e no ba ko no e ye Mr. Odi asem yo kan duabo ben na ke wom den na ga se ka so betimi so asan no wo ahemfi ana so de me company fu anim ti duabo no we den na kwa twi duabo ne de bai papa no so ankasa no so je papa enso je wo ya de na se oba se nani enje ho ana so wo ya na so be ni enje ho can't you see it and stay away papa what's up let's say enye ndi papa ko pe na aboni dua penia producer kan ye nkomo ni everyone x everyone say enye so oye Mr. Odi no ka no nkomo ni di na tell say enye duabo first one papa yi ejini na papa yi na no enna onu se de bi asem ni ehia ne sa sumdwe betimi aba susma kwan ne wona baba we sese mo friend no ho na obekọ ya ti ase e bompa ye se mo bekọ na sumdwe etumi aba duabo no obetimi adane na bibia sese wo so mo ye no bibia o matimi age na sumdwe etumi aba na duabo de abusua ya na ho ahomete abusua me de ebesi ase na da se na ebesa se di ehyemu ebi ma hagusa emergency Ghana TV na mo so meje pene de jumede nso be down e di am je so no ne akosua faculty that's never said yes. Have you ever tried to buy something online only to get scammed, or have the seller waste your time, or maybe you're a seller who spends hours preparing an order only for the buyer to cancel last minute? We get it. That's why we created Coplan, a simple, secured marketplace designed to protect both buyers and sellers. Coplan is here to end their frustrations
with a reliable solution. Our team noticed that a lot of people are either being scammed or losing valuable time and resources due to unregulated marketplace practices. So we built Copland to tackle this problem. So Copland uses a secure payment method known as escrow, which keeps payment safe until both the buyers and the sellers are satisfied with the transaction. Here is how it works. When a buyer orders an item, the payment is held securely, meaning the seller doesn't get paid until the item is successfully delivered. The seller is notified and can accept or decline the order. If accepted, they reach out to arrange the delivery. Once the item is delivered, the seller marks it as delivered. So from there, the buyer has 48 hours to confirm they are happy with the product or to request a revision if there is any issue. When the buyer is satisfied, they accept the order and the funds are therefore released to the seller. If no action is taken within 48 hours, the order is automatically marked complete and the seller will be paid. Copland is here to build trust in online buying and selling. With our escrow system, both buyers and sellers can feel secured, knowing their time and money are protected. So why not try Copland for your next online transaction? Visit us at www.copland.coplandtechnologies.com.